Mema obi akwa baba OB4GHTV the name still remain of Buffalo back up and Emma Jimego I cook down for me unity and charity they know who say I'm blessed to be in the midst of men of God. Nana and some I discussion will be better as I you not getting your correct now. God does not exist. Obo for some ben now can say no. And yamin amiko e obi na can na ye percent ye discussing this topic in the net. Before I be you know, Ube say does God exist? And I said that God does not exist. Before I be you know, and I be say if God exists, and I said God does not exist because what can he say? Me say the computer no, he doesn't live in the computer. Enti Nyankopon no created heaven and earth no, he doesn't exist. Ye man Nyankopon ever in existence and na nyame aye ketewa. Enti me ma me nsam nye tenten no. Enye say nkomo ne nye de no. Emma who nya the techniques in community. Mammy welcome me guest na yen starting. Prof I want me send if I so prophet in Yankeja of God is powerful ministry. Prophet Umwakwa back before JCB. When you back to me also. Yeah. And I heard me sabon to say evangelist akomia me ka apostle sit there be me nya apostle me evangelist evangelist akomia evangelist Umwakwa baba before JCB. Yeah ja opani. Na pome. Pa cha radi Nyankopon dum na so. Ti adofo na Anape ya che obi biala wo hwe obi 4G the legend ya che obi biala awo Nazareth ni Yesu Kristo din eto so bienso me ame ho kan ni root akomia sechi me chia opa radi Nyankopon sia na me so panyini so fo baafo anape me chia e wo Yesu din amen amen prophet Nyankaja chia ni enko erase me fa akwanya we say so chia obi biara wo hwe OB4GHTV ane asofo a onwo Ghana nyina na sofu bi wo takrade o se me ye program na wa hwe me program but e say kra ne ho dwiri no and di me mfa ne nua e bia wo bi asa sofu no me ba cho me chia ho ana me cameraman e very pobi on the entia no so OB4GHTV pobi the entia prophet does God exist Nyankopon otiase because you know be the Abba said God does not exist. Nyankopon what you say? Me da say. On say ya na da bia me ka say Bible sin nim dia me man ni enti. Ya yira. Yes. So nyame ntiase anko da sani bi ani ho. Nyame ntiase anko da sani bi ani. Nyame ho. Nyame ntiase. Yes. Na oye adwuma. Na de otie bia no eno na ma ne ye nyame. Yes. De nyame tie bia no. Nipa dwene ntimi nkase nyame yeketo amana yeketo ana nipa dwene ntimi nkase nyame yekese amana yekese nyame na shasi ni na wie nyina acheso yekese ono a oneketo no no onekese na shasi oye beginning and the ending ndi bibia dia dance si Nyankopon otiase oni obi ni na hiniemu chefa di nyame otiase ti nyame otiase dia ne prophet Nyankaja akire na adwe evangelist papa Nyankopon otiase me pa cho ani Nyankopon otiase for no otiase o mini abe man say onipa no we computer no wonti computer ni mu na Nyankopon no bo wiase no woti wiase dia se na se amanyame ayeketo anse ubi sai se ase nyame wotiase me se wotiase ye Nyankopon no wotiase yes anopa awia enwumbre wodaso mu nyina da papa ne tiase no ubi sa se nyame no wotiase ase yiso enya sa no ubi sa ubi sa so wotiase ase yiso Nyankopon de asase wie no wode amanipa se nipa ntena so na se nyame nti asase yiso Nyankopon asase enya ha ankasa ne tena bere yo soro mu soro because no ansam si nyame otiase asase otiase ba asase so de papa ne ntiase e wa asase so wow yeah nti wan bi afa se mimie mu nkode a ene me da ase yes acha obi biala wo hwe obi 4GH yes ya mo obi biala nso akwa aba Nyankopon etiase na asase we onte so ye hwe ne ye na die nti na nyame nti asase su na asofo ka se ya ba sore dem ye bompa ye urade e baba be hye se wonte ade a wo be pede wa asase su me da ase anse Nyankopon Yesu se baby am mienu ana miensa enipa 2 or 3 asiem awo no awurade Nyankopon din mu no anase Yesu Kristo din mu no na awurade Nyankopon wo ho ya hwade Job chapter number 1 Bible so Nyankopon ne Messiah ana Satan ko ho ekwaje permission dia be say Job
enti nyankopɔn ba bia ne ma ebesiam mienu ana miensa ebesiam ewo ne din mu no enti ya ba hai se yebesua nyankopɔn ho nimdi a nyankopɔn wa ha enu nti eno sofu bi say yekosia nyame ewo asodem no tie sia mu bia na ye kwa akosia no ehɔ ne yekosia nyankopɔn ho nimdi enti hɔ ana awurade nyankopɔn ba na yenhwo Yesu ka asɛm bi ade kyerɛ Peter mo according to Matthew say mekɔ menyam nyanka mesoma otigyinafo no ɛno no ansa na Yesu bɛka sa asɛm no ɔka kyerɛ Peter mo sɛ ɔmo ntwɛn agya no bɔhyɛ no akɔpem sɛ wɔn konkono ɛbɛba sese no onyankopɔn fa ne nipasu onyankopɔn fa no honhom no sɛdeɛ wɔtie nyina no nim deɛ ɛne ne nyansa sɛdeɛ wɔtie nyina mfa ma asase so na emom Amana home konkro. Enti John chapter number 14 verse number 16 17 say Yesu ka tell Peter say Peter me komi nyam nyanka no mesome agya no boss na san kokuru nya ba ono obetere mo osa be kaakai mo enti say right now I was assis no ye ne Holy Spirit and I was assis so nyankopɔn ntia asase so papa no wa ne konkro no prophet nyankaja wo de makamra ne ngoni si amama ne ngoni si amama na ya de amama momi entie audio we Momienti audio etie wi na prophet nyankaja ade na dwe nkyere aba momienti audio yenti after where I've reached odienti menu prophet there is no such thing as heaven. Heaven is here. All right, there's no such thing as heaven. So death, when you die you recycle and come back. The only problem is that you cannot be in the same body you came with. So for me, I ask myself, after where I've reached and where I want to get to, I die, and then I don't get a chance to continue because I can't remember my so you can stop death and move forward. That's what I'm saying. Yeah. And move forward. Yeah. Okay, so this one that you are not going to die, what we are seeing, your belief system, your school, no, apart from say Obi, no, what are other unusual things that is part of the preaching? All I teach is unusual. Everything. And that's why I'm saying immortality is one. Yeah, for instance, it will sound weird. God doesn't exist. Are you confused now? No. The same God that appeared to you, now he doesn't exist. You see, God does not exist. What is existence? Existence is time. Existence is equal to time. Time is existence. Existence is time. So when we say God doesn't exist, you are actually making him bigger. To add God to existence is an insult to his deity. How can the one who created the computer live inside the computer? God is not inside the computer he created. God was living outside time. He was living outside existence when he brought about existence. That is the greatness of God I am bringing about. Every other man of God who says God exists is limiting God. So is it the same Bible we use in church? That's what you are using. Exactly. So how do you get your explanations? This is why I said, if you are a true man God, the word is not man of God, it's man God. In other words, God in a body. You should have a word. You should have a word. Paul was not using this Bible. This Bible wasn't there. This book wasn't there. So question, when the Bible wasn't there and they had to write off them, what were they living by? So, immortality, one, you won't die. Original say 500 years. Prophet Nyankaya said ya TV. What's Nyankopon doesn't exist. Nyame ntiase. Se ye nyame tiase a na nyame ayeketwa. Because computer na wabo no. Broni na obo computer no nti computer no. O baby no control computer no. Nti wo mia man so na ama command. Na ye ka se Nyankopon no abo wiase o sa tie. Wiase no media na nyame ayeketwa. Aya na wabuza ni se. Ne maame anane na nabi ewu ye no. Se nyame ntinimu enti na ofirim. Tio so obi wu a nyame ohumi nkwa humi ngu egu ni mu no ma obeye nipa no wafiri tio ni ye pa o se Bible kan me ordinary na kasa me de madwe na kasa de ono te ne ho ase because ono no speech o kan ne se Nyankopon ba wiase no na Bible ni ho ofiri ho koye ne ne twere ne nsem ne ne e be nti yemu se Nyankopon ma ye
o ma wiase na de ne e de read books onyankopon ma wiase na ne honhom na eye e ma ne nyankopon na ho onyankopon no ono ne nye ono ane ne honhom na bi na be wura onyanti na say mo say existence actually say time. Existence means time. Okay. Nyankopon na ono bo wiase no. Obebo o say God in the beginning God created heaven and earth. Okay. O created heaven and earth na wo hen. Eno no de agisa obuse nyankopon na nkasa mu. Tio, ne nyame wo Bible say tie. Bible ti de onyi ni mi ani ntwinkonu yakro. Bible say nyankopon tio. Oh yes, of course, because adi sadia matrans ya dwene hu bi. Eno ti na me nua no pese o kire say because of that thing nti ye de nyame ka say he exists on earth. Ni amane nyame ayeketwa. He doesn't exist. Or your omnipresence, as I said, or your be a on Tiwiase, or so sini wiase nti, ye can't say wiase mani amana eketwa. Yeah, I mean, got them show. If we are so not a boy, yes. If you are see or not a dear, yes. It is a name my womb. It is a occasion new yasia. None you want a so. One a dear coba. One a my home. Now your computer, so your computer, we need computer. You have got computer to do a coupon when possible. Computer nipa na ye onagubo obi nye no ona create nipa ona create ade e do nipa computer en company agubo o ti ase onu ni computer create e company agubo a na is o possible nyagubo ni computer ba ko enya possible no da your friend be similar or the SSV mami kanze minjo o nyame bo nipa so me kan say ekuaba na say drawing bi me boa ano home life egu nipa mu yes udie ni yes ano nipa betimi kasa say nipa awurade hu say de oye no ti say ono tie ni yo yes erunti odi tumi ye ewoni mu ni dua nipa mu ene say nim die na ewoni mu no emi edi ya ade no eno wapu mo nipa no endi zo nipa computer na ka jem say ye ka nyankopon e was asase a wa keto a wasi ni bo nipa sa mesaso ni misuba nso edi nipa so according to Bible scripture na onami bo nipa sa no broni modu toy de nipa na okaboza coffee on coffee e ya na ze nipa no so abo e toy ne se se broni dimi ma home ba broni toy mu a ankwai nipa anne ma Yakubon wo supernatural no tie ni o se si amene otie me ware na me ne me yire da na me ne wo a ma ye me so tie because nyame su na wo mi mu no and me dey provide no ma kreti tie ye enu di so bi se onyankopon ni ho a enkwa na wo ni mu no won ka se nyame ni o wo se me ba me ka asasi so oni so wo so yes okay awurade wo so oni nipa na wo asasi so de ndia me ka so oni no se evangelist wo so oni so me boa wo se nyame ni asasi so yanko na wo so wo so now no de ka de ndia me ka so wo so ni se me ka amo bia wo temi bia huru se nyankopon wo asasi so oni na che wo se wonya ye nsansa onya ye ayi oni e betira kosi da de ndia boni na nipa ye no nti ne ye huru nyankopon boni a ye ana ma ye huru nyankopon ne nenam ana na wonam okodi boni wo baabi obie ni ho ho na beteto obi na betie na obi be na ho na beteto nyankopon na ne honhom ene ne tumi ni yenam no ono ne be ma du sa di we no waye because according to Bible say nyankopon empromam na ne kotua bobo ediani nenam edi nyewani nse wu koye boni bi obie ni wasantifo se kantam wo tank o kantam go amena mapie ho na be o kantam go amena mapie nyankopon evangelist nyankopon woti ase ana so wonti ase me pa cha wa bisam sa ase me si nyankopon asase so ono ankasa nyami su ne de wote no onte ha na honhom ene wode ama tina me go to according to John chapter number 14 verse number 16-17 Yesu kan sa okono onye nyanka nyankopon aye ne de ono ankasa tete miremu no
ɔyɛ ne deɛ ɔfɛ de ɔnam n'anum asɛm a yɛ ne dɔba Yesu Kristo Yesu yɛ nyame anum asɛm ɛna bɛyɛ honam ma ɔbaburu Maria ɛwɔ no afɛ Yesu kɔ no wɔ se onye nyanka ɔbɛsom otigyinafoɔ no ama n'aba ɔnkonkoro na nnɛ wɔne yɛte ɛwɔ asase yi so yɛnhwɛ adeɛ apam dada mu no na Nyankopɔn nam David so ɛtwerɛ asɛm wi according to Psalm 91 verse number 11 wɔse na wasɛ n'abɔfoɔ ama wo sɛ ɔnhwɛ wo so wakwan nyinaa mu ɔbɛsoa wo ɛwɔ wɔn nsɛm na wo nan ampem bo na sɛ abɔfoɔ na bɛsoa no ahụ sɛ deɛ teɛ titesi ara yɛ nam ha no Nyankopɔn ɛma wo prophet Nyankaja wɔ ne bɔfoɔ meme wɔ me bɔfoɔ wɔn nso wɔ hɔ deɛ na sɛ papa na asɛm na ɔka sɛ Nyankopɔn wɔn ti wiase no ɔyɛ right ɛno deɛ hɔn konkono ɛna sɛ right now wɔwɔ asase yi so wɔne ne wɔne yɛ ɛkɔ ɛdina so nipa bi edi bɔne a na watwe ne ho ahụ sɛ deɛ teɛ yes because wɔn pɛ bɔne yɛfrɛ no honhom konkono adeɛ yɛ konkono biara no ɛyɛ perfect feeling ɛno nti wokan Revelation chapter 3 verse number 20 wɔse me gyina ɔpono n'akyi na mebom ɛnyɛ wo dɛm ɔpono na mmom ɛyɛ wakoma mu ɛno na Awurade asɛm ba ɛne waba abɛtena ɛno nti wokan John chapter 15 verse number 7 a wɔse sɛ motena me mu na me nsɛm tena me mu a mobɛsrɛ biribiara a mopɛ na ɛbɛyɛ hɔ ama mo mobɛsrɛ biribiara a mobɛpɛ ɛbɛyɛ ama na kyɛ sɛ papa na asɛm na wɔka ɔse Nyankopɔn does not exist no me yɛ nya titafo ɛno deɛ Nyankopɔn ne deɛ sɛ right now no konkre na wasase wɔne yɛ Kristofo obiara obi timi gyina nyame gyina me nkyɛn sɛ si a ɔne me ka kyerɛ me sɛ nɛsɛ ɛndo konkro ɛna ɔrefɛ no no konkro no waka ne wasɛm sɛ ɔno ɛna review noma ɛde kyerɛ no so ɛnti saa nyame na ɔka na asɛm no ɛyɛ Holy Spirit yes na sɛ nyame de wiase no ɛnti Yesu ka asɛm bi wɔn sɛ mu bu obi aso mu na sun sɛ ɛgya ɔba ɛna konkro di mu ɛnti sɛ konkro no ɛna wɔne yɛ nam saa ɛnta mi Holy Spirit enti nya nesa asori dan ni nipadua no sa enu nti 1 Corinthians chapter 3 verse number 16 ɛwɔ hɔ wase munnim sɛ mu nipadua ne Onyankopɔn honhom no asori dan nti asori dem yɛ kɔtena asori dem akɔyɛ de hɔ yɛ kɔ sie Awurade wonnim de nyame asɛm ni yɛ nyame fie adenti na sɛ asori dem yɛ nyame fie de nti yɛ nyame fie ne sɛ tie ne yɛ wusi fie aha ɛyɛ wo fie ana saa bia ne yɛsi for sɛ yɛ kɔ sunya Nyankopɔn asɛm nyame hunim dia wɔ hɔ na nyame onye ne fie no akoma mu mpa ta ɔtwɛn me dienti am say ye kɔsua nyame hunim dia no maybe ti woyi na me nye Awurade ni bɔne na me di yes na me nim no obi na be ka nyame asɛm ɛma me te ye ɛna ɔka sɛ minsia no ɛwɔ bia sɛ dienti a ye ɛhɔ ɛyɛ bia na yesua nyame ayi no ɛyɛ nyame fie ne sɛ ye kɔsua word of God theology no ɛhɔ ne ye kɔsua no na ne nka sɛ esia dem ma ye kwakwa ye yo na ye ka sɛ ho ye nyame fie ɛwɔ sɛ ke ka sɛ ho ye esia dem ma me ka sɛ mtrɛ according to apamtada no Nyankopɔn apamadaka no yes saa asɔre dem na sie no na nyame asɛm na sie wo saa apamdada ayi no apamadaka nyame asɛm na wom enti na asɔfo no ɛka asɛm bi ɛsɛ first no na nyame no wɔno ayi na Yesu Kristo ma ayi no na asɛm no wɔ ɛno na no ma yɛ ne ngoma no enti Bible say Yesu Kristo ba ayi no obebie enti o kan Luke chapter number 4 verse number 18 a Yesu Kristo ba ayi no obebie obefa saa ngoma na abra owura sia dem o kyerɛkyerɛ no wɔn ka sɛ wɔn kyerɛkyerɛ no ɔfe ho no ɔfe ho na nsa no yes ɔbɛkenkan no wonim sɛ ɛyɛ saa ngoma no a ɛno na yɛyɛ ne sei ɛde ama yɛ ɛnɛ bɛyere sɛ ɛno ne yɛyɛ ne sei yɛyɛ ne sei enti so obi hwɛ me a eni enti Luke chapter 4 verse number 18 Yesu Kristo bie mu anu ɔsi nyame ho azaya ngoma na na kan sɛ Awurade Nyankopɔn ho wɔ me so no na sɛ ɛyɛ ngoma wei te ngoma mo boye na first aboa ngoma na ne yɛtwerɛ gu so enti na saa ngoma no eni ɛne yɛyɛ no pipai enti so ɔbɛka sɛ Yesu ma ɛde nyame asɛm no wɔ ɔboa na sɛ Yesu ma ɛno na nyame asɛm wɔ asɛm no enti die enti na Yesu bɛka kyerɛ wɔn sɛ mo agya Abraham pɛ sɛ wɔ hume ne wɔ hume mi ho de kyerɛ Abraham kama ne hume when no wakan Yesu na refer na asam no because Nyankopɔn bo wiase na Nyankopɔn wo bo wiase no wanyam nanum asam so asam no nso ni Kristo wo ho dada nti John chapter 1 verse number 1 was invita na asam no wo ho na asam no ni Onyankopɔn na wo ho so aho na asam no yi Onyankopɔn enam no so no wo ye no ma nyina
Patron said it. The new Yankopon war order. And this will be such a infant Yankopon on a tear. No, and I rather say, Press wine. And so Yankopo can say, yes, we are no massimo. Peter, I said, now some no. Now some new Yankopon no. Now some new Yankopon. One invitiano, no new Yankopon the other day. Some way. Me baby ha me say wo se enipa akom nyame bina ho bo nipa due bopun epon ne wakom. Yes. Na say aso de ma da bi osofo timi ka to say sia me nyame fie. Na say ye nipa due ne ne fie. Mpa chaw tie. Nipa due ne Yankopon fie, ye ntie ne ye. Share them. Ye ntia. Share them. Ho no awasa wote ase. Obi na ho. Mpa chaw twen me. Bia na ekosu nyame ho asem no. Obi na ho. De owo ho eya nkonkon ne tane ba ho ewrade so ma na bofo ma oba ho enu nti ho ne ekosu ewrade hu nim de wo akoma mu na ya kasa ewrade eno de ono na ebetena da Holy Spirit ne betena koma nim ofa ho aye ne fie enu nti na se obi yode bon ye nnase ye prititre ne wotie nyame asa no wo kasa ne de me nipa so sanso me pem fa Kristo eye mi wura me ka na ma de nkwan wato ne nsa fra Awurade ma Awurade betena na kuma te mra Awurade ba betena na kuma ye Holy Spirit na betena kuma nim wano no wane na be nante enti asam ni a me pagya de kira wi ane ye ka de a kire no wano nso kofi a nkonkron atere tere no se sia dem mu no na wogosua nyame ade yes ye kosua nyame asem prophet Nyankaja evangelist amako akomia sachi say Nyankopon de on TV ase hol nkonkron mum na TV ase osuso de e ko me da ase hwe ase moze oni ene ne yanwie ne because nkonkron no yan wan nkonkron no yan wan onu oni Nyankopon no bomasu wo nyame eja oba ane o nkonkron let is 3 trinity ne ye 1 trinity ni na ye 1 kan trinity ye 1 adenti no wase 1 a adenti no wase meko suro na mom meja ho nkonkron wo ha no one matena da se oye wan di adenti ne na nko ankasa meko mesa ba biu o se me ni meja ye den baako ba ankasa me ne ho nkonkron wase di obekasa tia me Awurade no metimi di achew na di obekasa tia ho nkonkron ne de enti asofofo ni bi nyame se we save but okay ho nkonkron ne kasa kire me se and you wasem enti enye very careful with that Holy Spirit no ye kasa yem yenye very cautious o pe azan bi azan ade kasa nyame se na ko kasa ho nkonkron de a o wasem bo ne po e tire say you different body Nyankopon no mom wo ahoma bro so obetim de acha obe ho nkonkron de oni sympathy mama nganze mjewa yes mebwa ho oni sympathy wo ye boni a onfa nchew o si eja yes oba ane nkonkron mebwa yes mama we nye example na ti asese ni nyina ba ko onto to uyi kosua ene ma miensa ene ma ehu kosua mebwa na kosua won se ne hunu no ene de kata hunu ansa na de diane no o ti ase ansa na yoku no what you say 3 hai no white ana yoku 3 white no so ade ana de sa ni nyina ye white ani nyina ye ne hunu no amu na wo na ntie mama gaza mi njo se wan ji sanse mo ya si a Onyankopon tumi nyini wadi ngira oda adenti de ntia me kasa ne se onu Nyankopon no onu amu ne beye ne ba no sa Nyankopon ne ba no onu ne da ne nkonkron dabi o se enipa ya bone ama Nyankopon apo nipa me suma me doba kro me doba onu aye ja no onu ani eja ne da ne ho ba no eja tie eja ne da ne ho ba no heaven no me siro va comment bra Awurade ne se me suma enti prophet Nyankaja oba ne me suma me ba obofo se kokobu bi enti me ko no wo se me na me kobu bi ni ye wa na okobu no ase kire de sei mama gaza mi nchiro na me ma reference bo ye nyina ye wura oti kokko so yes se eba se o mani gbodwa bi na wantimi ama na wosoma apostle another evangelist akomete na mu na nche se wono ayonu dabi onu na aba na sinemu di obeka ji kokko kan wan kokka wan gunani ase yes edi ayonu na aba na ka word ensianemu no ye de beka twika amenga de minjo ye de sinanemu tie ye kesa de bi ensianemu a ayade ni ho ani ye di bibi si a na ye me hu se wei tie nie e chese nipa no
but nipa no nya kwan ma the person was how this akwashi we aba adentina Moses ikwa the 10 commandments no aba okoshi ma won ma no asu ankofo na no mudi na Israel that was Israelites and Israelites for no omo bre ya no hu se Moses ma no mo se no mbe yi omo ensoma de ne ma ye onyini na ye dia replace Moses say ewurade ni na ke asom na akopem se obeba na enye idol omo ye wie Moses beduru na no bo afu oto aya to yi no to adentia tie because I get ewurade nsi anemu o bisa se mami ye no nkyerɛ some person me complete myself because many have the net many have prepared Moses yi kom one kwab the one po obi obehwe dom no so oyi Aaron so onhwe na chi ko si so mmeba tie ni yo okoye no na oni nyame enkasa eji enyema be ma o man net nyɛ dey akodu de oka tie ni ye no my ana Aaron ka che o man ni se ni nyame a Moses ni no na Aaron ni no na Aaron oni nyame no di domleti dia ba nyame wo ma na di Moses nam no na Aaron ni no enti na be wa frustrated because domle no di o ma chi o mu di na chi no no ma no odi na pressure para no odi ma no na me nje wase na ti ase enti ma Aaron ya na di sense na ti dia pressure na ba no so na no odi enti o mu nyina ntina ase no mu ru ko bo so a o mo no ko du ba bi o mo ko amuti ntonto no ekoba se ene yempo obi nye bibi yenye biribi aba me yenye hoto eno na na ekowia ekoso wiase nsianemu no ye nsianemu na wa se mo se nsianemu kire se eyo no enti na ya ahonyini no de ye nsianemu ama awurade se oni ye ba awurade nti de oni pade ni nsa yem eho no wunye nyame foforo ene na nsori bi a o ma ye Yesu honyini sisi asodem no so o munyina tie Bible say when you remember the one chi onyankopon yempa statues you won kase ye som no obedi was me nyanya me foforo bi anka me ho me bo yes and the oye sa ohoni ni siwa bi bangle ni aye bi eyini o som bosom o ye bosom so ni nya Kristo di kan na dia kire yes Bible say me nyanya me foforo bi anka me ho and obi ye statue bi si wo say sa ha na wo bompaya kokoto na bompaya eye madness enye honyini bi nka me ho sa ha okoye honyini bi na akosom na ka ho a wo ye madness me ba ha what man say ye call no short okay evangelist papa yes nye honyini bi anka ho be obi wure so dem no bi wo ho no na ya ya honyini wo ho nyankopon no ono na aba betena sa honyini mu ana se bosom na yeso because and I de butu prophet nkaja aka was still ready to ase and evangelist akomianso say no erade no nti ase honhon konkron mom na ti ase but me de me gina infinity my intermediate baby am adwene keka ko ne ka menyim baby am wo na nso me dem ye intermediate but me busa evangelist say ubekwa so dem bia ye ohunini si ho na ye de si aso dem no nyankopon no na aba betena honyini ma na say because say nyame timi mu dia adenti ne say nyame foforo si obio Deuteronomy chapter 5 verse 6 wase meni awurade onyankopon am yi wu free Misrim asase so yes enko afie mu no enye nyame foforo enka me ho yes enye ohonyini yes ade e wo wiem osoro ene de e wo asase so efom ene de e wo nsuo mu asase ase esuban emfa enkoto won na ensom won awu ndi se uwure sia dem yekosi awurade hunim de na obi aye statue e de asi wo se eno ne ni soso anso a ya ye Yesu mi neso ayo kwa obu okra no aye bangle no ne picture tata so no de ama momfa tata mo mo be protected mo be ono sofo na prophet no na wono na yi za so ye bi bangle ne banners ne yi nyina momfa tata mo ho ne ade bi kura se ye hwe o mo de am say ayawre wo sam de ma ye ne aye frɛ ho say ye Christopher nanso ye nye because according to Acts no enye Peter mo na kaka asem ye Kristoni ba na which obi a was ye Kristoni yes Kristo no eyi obi din etese wo ba be ma ba be wa be ma no obe wa wo no ni din ena ebe so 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 ko bo adwaman a ni wo ja wa ndin be to so bi e be fro obe adwamanfo an sa de ete enu nti wo mo no ena wo mo ayi sa statue no na emira Yesu Kristo bae ebe wu ya no ko ye no
Peter mo ye adwuma no preach no am say na ewo apam dada no anase first no Jewfo no amamre mu say so obi be trentre fufuro bi na say emfa saa apam dada no de no so a eya na saa nipa no wadane asem no wow enti tentina ye ni mra nsem di no so na aya no ya ka apam dada na asem ebi mu si atwam bi mu si entwam no na say ejina no ma bebre enti na say entwam apam dada no wo de ye nwura wie ni wi a ya ba ho yes enti so obi ya sa statue no edi si aso dem wo say eno ene Yesu a eni nachi obeyira wo entina Awurade Nyankopɔn enam ni tumi ne na basa so ma ne doba ma ni bewu ye no sade na obusa no Nyankopɔn wonte dua bi mu yes Nyankopɔn onte akonwa bi mu a obitimi tra se meti sunsum akonwa so no Nyankopɔn nya akonwa no so ne wote yes ye de akonwa timi si nyame fie sanka akonwa esi hia da mu na ye koso ma Awurade no ese manhia akonwa ne yakokukuru baako ya ye kukuruku ani ye de aba be si hia da mu ho mitimi wesa na ye menwanwa enti nyame fie wo sa osiesie ho na nya sa akonwa no ani edi si ho na akonwa be ya akonwa odi esi wo se wa na wodi wo hini akonwa esi nyame fie se de wankasa ye bo wo hini a wote so dabi ye ko se Nyankopɔn asɛmte no ave na wo kwagye akwada akonwa bi mu na esa akonwa no omu aya akonwa no so omu ana edi hene wa ma na tim na ne wo bakwanya sofra na tim sofra na te akonwa ni mu na kwantra de wo de ya nhwe wo buza ko sase won ai wo ma ye statue e de ese nyame fie yes Deuteronomy chapter 5 verse 6 na kire se enye nyame foforo nka wono Awurade Nyankopɔn ho yes endira na me de wo kwa apam dada no se uko boso a aya na aya asem ba meka ene se on se Kristo Yesu ba ye no Roman fo na na di wiase so yes enti no omunim se Yesu Kristo e ba beje wo ma hini no enti na mra wo Yesu no fulani fo miensa obi hwe na ntwe ni nwan so ye friend say fulani be sense o mo hwehwe Kristo nti ene ye fra o mo se nyansafo so o ma hwehwe Kristo en ko mo ye fulani wo bia wada nwura mo hwehwe nwan ne na ntwe de wo ye de a fulani miensa 3 fulanis o te ase bo mo ko hwehwe Kristo no ene ye sesa no edina Jacob ar wo ye na nti grafo hu Nyankopɔn no ye be fra ne se Israel ye fra Jacob bio yes an sa de te yes o ji nyame di a wo ye fulani oh my God my god enti e ba sa no na Romfo ni nim se Kristo na waba no so no ni Jewfo ahene no Yudafo ahene no na so obesesa no ma wobeje ahene na fro nsem dabi enti bira Yesu kwa na Peter mudi hu adanse no na omukum Peter no omukum asuafo no na mra o mba ye o maden se prophet nyanka jaba waba be preach dia fa Kristo Yesu ho no na nipa ade adi tukum omukum no se me na me kuma me ba bi na akwaje adi ti me kum me ba no wow enti adwene o mo fa ene se no ene esa na be dia yenye Saint Mary Saint Peter Saint Joseph sa state yenye fancy chi ade mu ho emfa ntra nya sa dia ye kum ye ne aye ho wow na mom se ye sa ade ne dia wo mba hu se ye no mo nyina bom baako ana yesom ba me kam de akyerɛw se ye bompa ya ye nsi rozo Muslimfo asi rozo Muslimfo mo nsi bi na Christianity yanso asi rozo yanso Yesu obasi rozo wadi asam ne ba ye word no ene wode bra ye sasa wugimi dia se mensam betena omu a eno ene won konkuru ba betena omu no eno na won ne ba na nton konkuru na ba kyerɛw se wieye endi enomu ene wo de aye sa statue ndi asisi sia da mu o wow enu mu no mda statue ni checha dem na se wo statue si sia dem a atwi na ya sia dem a wrong wrong ka ja na ya adwon na ya adwana so eno na ubusa me na make no because why na was odi Yesu achi okokoto statue bi se obon bai wo so aye mad
because na ka bi mutimi call forest bi aye obesi aye statue sisi wo bebre bebu wo ha entrentan adware no bebre no akotena se asu the problems nyina awrade ena na meze wa kire ne yam se eno so e Yesu si ma obi nyanya me fufuro bi anka nti okọ yi wakotena Yesu ba ko statue bi e de pian wa wo ne yam ena ote ase Yesu awrade yi ne nya dan ni o ebi kotena wa 3 months na ma me nka sem jo so ti wo bi ase se wo bom pa ya dia fa no to se ubenya mu aya ani o adwuma ye ma me nka sem bi jira na se tumi bia ni sa de eye tontro na si ho eye tontro eye statue ana si ho what you say yes yeah na die na wase ekoye ade o pese bompa ye se ekotena sa places na ko anu na ama Roman for ne dia da ni bebrebe ni bebrebe hu Kristo ni mo nyam no eye na da kwa asofo bi ni nso apasa akonya ne nso ye sa ne ma no aye bi asisi o maso nhire bi paso bi ani okoje oboko asori na say prayer camp bi no mo koje ba bi no mo de ni ma bi asisi wo no oboko na de ya hyase tieni yo Yesu Kristo what die wo gine ba ni di no asa bi anka ho bi anya ban da ba to nzo anya be ye papa ma ona de wu wo se me asem betum ya me de wu me ho betwam obua e be ba wo so udie so uji papa ni Yesu Kristo ni wo ni sori ni di asa wo hia bibia biem udi Yesu di a wo hia bibia biem wo hia wo zu wo hia ye friend statue bia ho bi wo hia bibia me bompa ya fa ho anwan so en so bi ani so en kwa bi ani o bompa ya fa ho so ni moja ntimi nya adede ma me no mienu eye nsemu the Bible says nimdia we man ndi ayira say ne e call bounce back say konkron na ne ti asase so me say konkron no one Jesus Yesu Kristo no so for say mo the still me pasa o ti ase na dem ati ase konkron was God the Father the Son and the Holy Spirit three afedi o say konkron na ne Jesus eno an say ne papa no mama ka say me je ayo obofo ne e fe na obofo me wa enti de hu enhira e friend say enhira enti enhira no ja ne wan enemy o enti obawro sunso oya me ba enti mi nyina afiri mu enti ajalo ne branches ene do oye me ba o ude tie mi ajani ye obi a oya nsankyereni aja no nwade nyina wo ni mu no ana odan dane ne ho saa ene ma yehu so oye nyame a obi ni ne nse tie ni yo ni nyame su no ebi ni asase so bi ni yase onu obi nkyene ni monyam onu obi ntrase nyene onu oya nwani because yeah what am I some grand say mele when the father on the nyam ye konkono o sebe mi say o bema o de for ba so say e be butu no so e be ye den bema no ba da so butu so ya na o de na wo mu no o de fa no me pese o tin se bi me pese o ni ba ho so say Kristo Yesu na ya kana sam Yesu ne se Nyankopon no onu ane konkono onu ane ne ba Yesu no oye jeba kupe but the branches does because woni ho mare yebo ni Jesus ye wa ha yebo ni di ni ho matwa ya achia ni tumi me ya djuma wa ha adantia because wo tumi wo wiase bi bia so yebo ni di no ha de adanti na obitimi sore se mako wura forest ho na me ko bompa adanti no ntra ni ndia woni endia mama gaza mi njao ana enye forest wona ko wura no nko na nyame wo tie wasi ba bi bia ba pram bia ma dai ba je wo so anti adanti na won frem wo adem na ni jidi bi nso kire se o ko tena won mo peace of mind e dia bompai yes Yesu Kristo so nzo ko atwe okobo mpai o people so na o dimi interview ade no no ko dimi interview no bompai tie o pa di duma bia eni baba this table no so ko nya bi tra no nya so dwie di bompai tie ni ye die nje go yetimi ko ba bi ko bompai ne se sa kam ye dwira ya ho ama ya dwene ye ho esi otumfo Nyankopon so enu ndi ne mare duru bi nso obi nso kokwa bi kokwa bompai so say ye nyame keto ye ka se nyame wo wiase ye ne keto ye nya ne keto ho ne bo wiase ya because wo a bo wiase no wo bo wiase na woni wiase afa de wo bo wiase no wiase wo sa betrem bi enu na che ye ne keto enu na be me hunu ni ma enu wona ye ne dia so ti ase
so wo si bia e bi na wo si e na wo si ye no anya wo but wo ana wo ma no betenem me kan ne de a kire wo si bia e bi na wo si e dan no anya ne wo but wo na wo ma ana wo yire ana betenem dan no and Jesus Christ o ye wiase ne to ho se dan efie ana no so ne ma atipie mu se o ti ase me pa how you okay me pa so mo ni ba ho so ba o Christ Yesu onu ni wiase nyina ahene onu ni wiase e wiase ye dia tie ye e so ba wiase ni no ni ma no tenam 24/7 na de e koso a e tia ni ma no o yi o mu firim. But still, me evangelist. Prophet Nyankeja say Nyankopon no one na three one. Ono one na the Holy Spirit, no one na the Father no. One na yabe. Me de me na nyaadwe na ntiase. Because untimi kan say me ekọ. Mesuma nkonkona amoma ba. Na se wo ka se wo me ekọ mesuma po bia mana ba. Na se wo po bibi wo ba bia wo baba. Na we de me ekọ mesuma nkonkona mana ba. Wo se nkonkona na wo suma na ba. Still the same nkonkona na aye. Nyame ne dia me ntiase. Medase papa. Asewa wabusan. Say prophet Nyankeja di kan at the example bi ba say kusua. You're white. Yes. You're yoke. Na ne ho. Wabusa say Nyankopon eja oba no nkonkron no wono a nokre. Denti aye nokre ne say am say kusua. Eye baako. Kusua no eye baako. Se wo ba wo mo no hono na unhu se de etie ba wo ba na wo hu se de etie na ansa kura no se wo no anya wo ba unhu so am se de etie aje se wo no a what me separate bia se wo no anya wo ba no hono no etimi fra yoku ne white na but still wa wo kura wo differences kakra wo se yoku no ewu ma adrobet o make say te mefra entina etra wo se papa no ono ankasa na soma na numu asem endizi ano ye program na makasa ma sembi akotia wato kokoso a eye hwan ya o ze hwan ya ai to kokoso sebi na ebo di ye de ebo mu kasa na se wakasa etia no eye hwan na akasa wa me da se ba se manum asem na ko we enti sa na Nyankopon so tie nanum asem no na be ye honam ani Yesu ana Yesu ko no yenti ye haye ansa prophet e kiremu no na entiremu no enye kresa John chapter 14 verse number 16 no yenhwa de Yesu anum asem ankasa Okay. me read asem no me de mebu se eja no na wa mamu otiginafo foforo Nyankopon esoma na doba na ba no se na doba na babo aduma se o mewu mfa anya nipa nkwa enti ye privilege akonya foforo Nyankopon nam so because Genesis chapter 2 verse 7 nyame bo nipa no verse number 15 na urade de onipa ko dia edi ntrum se onipa nkodo no nkɔwen ho nkɔye security wɔchema ye wo ho enipa kɔye bɔne ena nyame ni nipa ntam twen enu firi wo no Nyankopon hu se no nipa ewu dia wakata nipa ni so aso ne nipa ya ma nipa ewu to obaye den ene wono abasoma ne doba ene so o ma nanum asem Yesu eye ne doba no no o ma ne be ye hona because wo bebo wiase nyina wonam ne doba no so nanum asem no so no de ye obi bia nanum asem Nyankopon nanum asem Yesu hon konkono ene Nyankopon wono a me se wono a yenhwe ade na oyo ono ade nti na wo se meko yenhwe sa asoma ayi John chapter 15 I 14 verse number 16 17 me kan quotation bi wa ha ubo hu say papa Yesu nu a ene onkonkon na ebe sa aba me de mebu say eja no no amamu wo tiginafo foforo ansa Yesu ba na wona babo Peter machidom o mbe ye bibia wo no a mebu say eja no amamu wo tiginafo foforo no wona mu aba betena verse 17 no kura honhom a wiase intumi nye no efiri say enhu no nanso eni no na modie munnim no efiri se otemo nchen na obetena mumu ti ya ho na modie munnim no efiri se otemo nchen Yesu ni Peter mo kacha hwana net wo Yesu na net Peter mo nchen no no mo kacha no asa modie otemo nchen efiri se munni no
na wababa abetena mu okwa wabasa aba abetena mu na se Yesu no kwa obesa betena no mu me da se na papa na wono so ti wono Yesu no wono ka na eja ho asem nti se wono no Yesu kwa oba betena mu dia no na eja no so say different person enu nti na me tell say kosia ne hono na de ye champion obo na abenya ne ma no an say de tie white and yoke na die nti papa no de wono ne honhom ani na num asem ena abeka bo mu yewi yes papa na no wo ho ne honhom no ye na num asem no sa ani na num asem ena de bi so etre ya an say eja oba na honkonkron yes enti ezi papa no ema na num asem ne ba no ene na num asem no ena na honkonkron no eno na ne hwe Christianity yes enti se sofu bi obehunu ade a se nyame be kasa kire obi a onam honkonkron so ene wo kasa de kire onam na honkonkron so ene wo bi ye bibi so de a kire wo onam na honkonkron so ni wo yi na di ye e de a kire wo enti sa se anu Yesu ni woni ho honkonkron na Yesu ka so wo bebu se eja no ama na otidina fofofo no ni onemo aba betena na ye nokora honhom a ewiase nnim no ti how eye nokora honhom a ewiase nnim no ba Peter mo di omunim no efiri se wote wo mo nchen Yesu nsi ni Peter mo e kasa no na Yesu ti Peter mo nchen ene wo no wo mo kasa enti se wo kwa wo na yakwa akwa ya honam no ensan se wo ya body no se se akwabra me ye body mete ha se me kwa na se me kwa ya honhom de a ene obetumi afa ba bia media mentiasi prophet nyankaga oh sir asma me ne yike Yesu ni esuafo ne nam no o se ngrofo sim ye hwan obisa omo o se me ye hwan omo sim ye hwan sa na o maka fo nipa ba na jonu mo mo ana se oni Awurade Nyankopon obi a chena de ne ba no na Peter ka se bi o ka se Peter ka se o se me na me host woni Yesu Kristo na e Nyankopon ti asefo ne ba ti asefo woni ba no no se we wo se woni Yesu na Yesu Kristo Nyankopon ne ba no wo se ti asefo ne ba no mo na se ti asefo ne ye wo ti asefo bi wo ho onu a se mo de o kan me tie me ne ensira eye nsia obofo papa no difference we mu say dey na che say ya de ko obofo koteshi bia ntinya mo wanya ntiase ba me musa odi oye ba akwa na miensa me ye ba ko oboa are ntia me miensa ye wo body spirit ana odi ana me soul do you say miensa say no dey part of the body and na say ya bi o me ka ejina o me ka wo hoyi say fu we wo ye dey nsuo gum ye wie so ye dey battery si so ye ka ni pense mo da bi na say da bi ka say ka me ka say sa e no so e ka na e be tre me pose o tin nsam bi ase na me ntia ase tie ni ye tie o pa Yesu Kristo ono ni Nyankopon obi to ni bu ofisa ye bie wadwinum am won hu say enema bi wo ho a wo se osia enti me ma abu mfu for wadwin wura double angle ni nyina na fa sua nyame na hu se de Nyankopon ne kasie titie because ye gidi e wo gidi se onyame kasie bi wo ho na me pese me tire se Nyankopon no ye too big to be in just a wiase we no enti ye say your God the Father, the Son and the Holy Spirit. It say miensa dia adenti ne nemo ka kire se nipa miensa na fe de e ba akopɛ ahɔ na mente ase ɛhɔ ne ebobo me ne evangelist akomia and prophet inyankaja ɛne ye bobo mu an for wade nkyire bra na program no enye de for wade nkyire bra na program no enye de yanko zofu God obofo yes asema obusan Mark chapter 1 verse number 21 to 25 yes me reading nyame asem na tie reading nyame asem na mentie na okoduru Capernaum na homeda duru no entama okosia dem akwakyerɛkyerɛ verse 22 na ne nkyerɛkyerɛ no ɛyɛ wɔn ahudwiri efiri sɛ ɔkyerɛkyerɛ wɔn sɛ deɛ ɔwɔ tumi na ɛnyɛ sɛ atwerɛfoɔ no 23 na ɛbrɛ koro no na onipa bi wɔ wɔn sia dan mu hɔ a wɔwɔ huhumfi na ɔteɛ mu sɛ ɛdeɛ na yɛne wo Yesu Nazaret ni wɔyɔ oba sɛ obɛsɛ yɛn minimu nipa ban Onyankopɔn hutini no tie hombɔne o ɛne wɔkyerɛ Yesu sɛ
minimu nipa ban onyankopɔn hotini no tie 25 na yesu tia no sɛ muawa no na firi ne mu kɔ hwɛ ɔhɔnbɔne na da yesu ati atrɛ sɛ wɔno ne nyankopɔn a ɔbɛ wiase na wɔtumi sɛ wɔtumi pam ɔhɔnbɔne wɔtumi sɛ ɔhɔnbɔne tie how me sɛ asisu bio verse 24 ɛdeɛ na yɛne wo yesu nazaret ni wɔyɔ wo ba sɛ wo bɛ sɛ yɛn minimu nipa ban onyankopɔn hotini no na yesu tiatia no sɛ miawa no minimu deɛ wɔsie woyɛ onyankopɔn a ɛdeɛ na wɔka bio ntuba sɛ yesu no ane nyanko enti wɔn bɔne no ɛnam ka nam kyerɛ mu wɔn bɔne no wɔn na wɔani ɛno wɔne nyankopɔn te soro ne wɔnim sɛ de nyankopɔn teɛ to wɔn yesu pɛ sɛ wɔn sɛ yesu de bɔde na dura no ho kɛkɛ ɛno wɔba asase so na sɛdeɛ wɔteɛ no sɛ yɛbɔndi yesu no sɛ ɛyɛ camouflage sɛ nyankopɔn nankasa ɛna sɛ ne mu ɛna wɔda ne nipa so adi enti na oduru baabi otumi ka kyerɛ obi a n'ani afrat wɔde wɔbɔ ne akyɛw ne n'ani ate enti ɛnyɛ ɔnwanwa deɛ wɔkyɛ no ɔbɔfoɔ wɔbi ne nyankopɔn tumi ani asie wɔn na ɛde ne ho hwɛ sɛ meteɛ meyɛ mesini me na metumi si dan enti studio ha yɛwɔ yi mesini na si yɛ ba wɔtumi bɛwura mu ɛna sɛ wɔayɛ kɛse wo so te mase deɛ ɛneɛ ahabɛɛdɛ ka John 14:21 ɛhɔ nso so kae ma me ɛnɛ ahabɛyɛ 41 tra na ɛbɛhwɛ sɛ yesu no ɔno ara ne God na ɛyɛ ka na wo deɛ kan hɔ no so ma me John chapter 14 verse number 21 yes kae ma me deɛ ɔwɔ ma sɛdeɛ na wɔdi soɔ no ɔno ne deɛ ɔdɔ me na deɛ ɔdɔ me no m'agya bɛdɔ no na me nso mɛdɔ no na mayi me ho makyerɛ no tie how ɔsɛ m'agya bɛdɔ no na me nso mɛdɔ no na mayi me ho akyerɛ no enti m'agya bɛdɔ no ɛsɛ sɛ yɛwɔ agya bi wɔ baabi okay asɛm wɔ yɛ a wakan na no yie ni m'agya bɛdɔ no na me nso so mayi me ho adi akyerɛ ansɛ wabisa wote aseɛ sɛ wɔse deɛ ɔdɔ deɛ ɔwɔ ma sɛdeɛ na wɔdi soɔ no ɔno ɛne deɛ ɔdɔ me na deɛ ɔdɔ me no m'agya bɛdɔ no na me nso mɛdɔ no na mayi me ho makyerɛ no deɛ ɔdɔ me no m'agya so bɛdɔ no na me nso so mayi me ho akyerɛ no na me nso so mayi me ho akyerɛ no ɛdeɛ ne te na ɛkyerɛ sɛ ɔmo yɛ wa na ha ɛnso obisa me no mede ka kyerɛ sɛ agya sesi ano ɔno deɛ ɔsoma n'anum asɛm bae ebewu de gye yɛn nkwa saa yesu yi ne wɔka nsɛm wei tie ha yi na ade a wɔsɛ nipa sɛ no nso ɛne sɛ yesu ba asase yi so no nyankopɔn di kan aka ɛwɔ apam dada nim sɛ nipa nhu no ɛntena se tie ha yi nipa nhu ɔno nyankopɔn ɛntumi ntena se da enti sɛ wo read the bible no a salafim no mpo a wɔn gyina ne nkyɛn no wɔn ntabansia a wɔn de mmienu akata wɔn anim wɔn de mmienu akata wɔn ho ɛna wɔn de mmienu tu that means sɛ wɔn ne nyankopɔn no kora sia face to face a wɔn bɛhyɛ enti papa no ɛba wɔsoma no daba n'aba no ne nyamisu no wɔde body akɔva ho so wɔn sɛ deɛ tie na yesu amɛkyerɛ sɛ nyankopɔn no kora wɔ asase yi so wempo a wɔn amɛkyerɛ no ankyerɛ sɛ wɔn ne nyankopɔn wanya bibia no wɔkyerɛ sɛ wɔn deɛ wɔyɛ agya no ba yasoma no ɔn sɛ obi mpo tumi ba sɛ wɔn ne kristo no obi mpo tumi bɛgyina hɔ sɛ wɔn ne agya no enti nyankopɔn de kyerɛ sɛ yɛn ne agya bia wɔ ha enti na obi ba ne nkyɛn bɛbu yɛ sɛ papa wɔkyerɛkyerɛfoɔ papa mɛ dɛm yɛ papa wɔsɛ obi ani asase sɛ ɔyɛ papa ɔyɛ baako pɛ no wɔn ne nyankopɔn yesu kasa bia no arɛfɛ de akyerɛ sɛ yɛwɔ nyame bia onyankopɔn bia ɔwɔ soro wɔn ne papa baako pɛ wɔn ne sɛ obi agye ne di tie ha o wɔn ne sɛ obi a ɛsa no ɔbɛyɛ asan because wo de wɔn abɛtete ɛna wo kyerɛ sɛ nyankopɔn wɔ soro abira wa nkasa no so wo na ogyina hɔ na ɛnu ntina mi wie na prophet abɛm sɛ ɔma nipa wɔkyerɛ sɛ wɔno ɛna aba nka wɔkɔ yɛ ansa hwɛ adeɛ o yesu ɛne peter mo kɔbɔ mpae Matthew chapter 17 yesu anim onyam srɛn no Moses bai ɛna Elia ba hɔ Peter ni tin yɛ pɛ no was yes krate yɛ pa so ne yɛ ba popo yi so
me am asese me nsa wo de ba ko Moses de ba ko Lia de ba ko Yesu antwe Yesu nim de wo Peter mu wo nim dadaafo no kwankora because ono mo wo kora no dada Peter ene wo srede ma no si wo gina wo timi ase ni nuano modin enti wo nim se so oni wo pe Peter ne next leader ono kora na wo ne abofo no wo esoro ho no Satan timi bura e dada wo mo atwe abofo wo temu tra wo twen ba ko ba yo wono wo mo wo ho mpo wo timi dada bi atwe bi bai enti so wo ne oni ho a asazizo ene kwankro obefa so dada ni papa be kire se mini wempo ene watimi ya statue we si adam a ese wono ni nyame no na se ebi mo de statue ni the prophet nyankaja also ntem kakra de be ba oh se mi ni kasa na so obisa na me da papa because oh se the all can na point by point udie ni Yesu Kristo o ma nipa hu se ono ankasa ni Nyankopon na anka amamamu fo no ngenya nkwaje ene ye one adentia de ntia ene se nese se obewu ade ji ona wayera ese obewu odi nipa odi ni nkwato ema wona wonye hunu no Yesu Kristo se mi gba mi die mi dia anyimi anyi na de oji mi dindi ye no o ma ni tumi se ona de oni Nyankopon ba uje ni ye Ebesinde Israel mem krebi nim se Yesu abako. Ebesinde. Odi azie. Ndi se Yesu atibe ye we nyina. Na ompese wona owo ba na chi ni ba yira. Adenti na da bi wo ye Yesu, wo ye Nyankopon na ngasa. Na wa ba wiase. Na ompese oyibe hunu se ye wa na ye. 24. Yeah, John chapter 14 verse number 24. Yes. They honor me na oni me nsem so. Okay. They honor me na oni me nsem so. Na asamo a motie no enya me dia. Na eye eja osoma me no dia. Ade bibi. Eye eja osoma me ne dia. Eye pobia osoma me ne dia. Eye kese no na soma me ne dia. Ade nti yesi afede me ne ye one. Me da se. Wo wase wa kan. Oh, we nyina na me hu se. We nyame a wonu obi anya dai enni na enkyere ni monyam. Ani monyam ne de minim se wonu obi a. Tie ni ye wa hawo. Tie ni ye. Tie ni ye. Yesu wa ma ehwehwe ni mu. Wa mama ni ba ehunu se ono no ni Nyankopon no. Ana me say yes wa be deceive o. On deceive ye. The reason is so ma ye hunu ye. Ana se ya nyi wani a ene de o judgment o de man a do ba ye wa be disguise o se enya wa se me ba ha me ko fie na me disguise me se me ye sofa komi a on se na me ba gi bibi de ko na me wi na me ka se me ye sofa komi a se me ma me kan sem jo adam din kan se se nka o ma nipa hunu sa anka amama mu fo nye enya nkwaje adenti se Yesu wo ne ma me ne umi edu enya fa hodie Yesu wo na yekum no wase ne so no ene ma odi boye ni na no ya se na kompo na ya bu ne po no onya nkwaje enti Yesu ni Yesu okasa mia me ne Awurade na akomunkuro omunkunu se akomunkuro kuma akomunkuro ni se ombewe nze ma wo ye no akomu dia gie di se yampa anane ma na no mo ye na nya ne makase eni ma wo twa obi aso wo wi odi ata ho de be nsa je ni nyina o ma nye ni no mu nim so no ni yase no no mu nim se yase hinie no wansem ene na sofo ka no Roman Empire no omo ahinie na no mu die no e yase ahinie ene ye sofo wo de kan 1426 no ma anka mo ma no de manin kan wie na ma mo ato okay kan ma me 1426 no aha na ha be me start here 25 no okay ya ka 26 na kan okay kan me wo pese mo sua de me wo mo nchen na me ka mo ye no na otijinafo a ono ne hon konkun a meja besoma no midin mu no tie o besoma no midin mu no why di ono ana obetrere mo ono be na ma nyina aso no problem je obekai mo de maka mu nyina obekai mo de maka mu nyina John chapter 14 verse 14 na meja Entire say we je bi wo ba bi Pato mi sisi ni ono mi sisi bi sisi bi verse 26 no
na wotiginafo a ono ne honkonkon a meja besoma no midin mu no wo se wotiginafo a ono ne honkonkon a meja ebesoma no midin mu no what why dim midimu na je say Yesu dimu say Yesu ne be wuji wiase enti dimu no ona sacrificial lamp ama nipa nya ahofa die enti automatically ni dimu no wo so bo mpaya bon say meja wo soro wo wie mpaya bo ni nyina wo say awo Yesu Kristo dimu enti Yesu become the mediator between nipa and Awurade ma me kan dem just na sem ene ne ba no ene zo ti ase na sem ene ne ba no na je onu ankasa ne asem no ti ase onu ankasa onu onanum asem no sira wa wo he no fa comment obo zo ti se we ase fa comment bla fa comment me sira we ko de obi bia fa comment gu o ma me sira fa comment kan ma me 28 ho no kan ma me yes to aso 27 was say asumdue na me de mijamo asumdue na me di jamo masumdue na me de me mamo masumdue na me de mamo enya se de wiase ma enya se de na me mamo me mamo akoma mo mama akoma entu mo mama akoma entu nso mo ma no emohu musumu mohu verse 28 mo te se maka matira mo se me ko na meba mo nchen se mo do me a anka mo ani beje se me ko eja no nchen efri se meja no ye kese esene me wow wose se mo do me anka mo ani beje se me ko meja ne nchen efri se meja no oye kese esene me ave de wo se eja na ni oba na sa ya de kro so for say mama reference the brain mama can say me jo Kristo som Kristo Yesu Kristo ye ka comment ni mi flow ma comment ni flow na mo mi wi ni prophet nyanka ja me sra mo mo mi wi ni mo comment and I be tell me person ma oti ase me lose da I'm not loser I'm a winner as oti ase Mama mi wini. Me pesa o tin sem bi asese. Yes. Yesu Kristo. Yes. O si na sem ye Nyankopon na sem ene ne ba no. Mama ni nya mo de se me ko eja no ono de o ye kese ase ne me. Ai eno de Bible na ka me na oto. Na ya de ti na. Asa o ti ase wo de o ka bi ya mu se. Obi ye kese ase ne me a. Afa de o si sa nipa no. Wan person nipa be hunu ni nipa su. Tie according to Jesus Kristo okopo na no Capernaum na hono okonu to mi bia na se nipa bi na hombone ahye ne ma na oka asem bi me pese utie ne ye wo se ohun no tambo to de no se wo show so finimu God mo Gadelia mo me da sipa ama oka chen se dom to mi finimu wo se wo Nyankopon ba tie o Onyankopon ba Onyankopon ne ba ni nyina kire se nyame enum asem ne dimu me ba wo na kura hunu se ye Onyankopon ne wo ne ba ye me kan tantro Onyankopon no Onyankopon ana wo ne ba se ne wo ka Bible ne kan no but Onyankopon ne ba ne enum asem enye onu amu no ankasa ni Nyankopon no ana ne ba no nso wo ne mu here Onyankopon mama ma reference we obati asentem yes ya bre ne ya bre aka just tie yes tie Onyankopon wo de fefa me ba BF31 no ho pre amemela mu bi na de BF31 kan 31 ma me ansa kan ma me so ya hu ba bi a wo de ko na me pese 31 ya de final aja de na ko 31 wo ma me ade verse 29 near the akwa kwesi 31 afi makama kire mo ansa na aba na se enya ba mo agi adi 30 menemo enkasa pibio na wiase sudifo no eba na woni tumi biara ewo me so nanso 31 ne yesimu no nanso meye sede eja no ahye me no na ewiase anhunu se me do eja no
me do ejano Mon sorry ma yemfiri hanko mon sorry me yemfiri hanko me pese se me na wo me wo yo tie o me pese o tie ni yes me masem we bia mu na daw se Nyankopon oye miensa oye ba ko na de me kem won tin nyina se ni se Onyankopon oye ba ko pe ni mu ni jije mien ni mu ni jije yanka so oye ba ko nyame ni o se Nyankopon ye wo Nyankopon wo ho ene wo Jesus Christ ene wo Holy Spirit ni na ye ba ko pe za o ti ase wa na me personally no akire ma dwenti wa wo hweme no me seraw nim die nyansan ni ba ko fotrim represent ekuku damfo so na ehweme me sere mo fa mo comment any my ideas mo test emfa nko ase wo ma me ana number na da oho no WhatsApp number just WhatsApp me trim adwene. God bless you for doing that for me. I know so obey Reverend now so nte ho kakra because yembre no ye ende na answer say prophet Kasan na me ka tell say Nyankopon wanti asase yi so yes na mom ne ho nkonkron na ti asase na eye adwuma yes enne awie ebrim entam na no tiremu se Nyankopon de eja oba no nkonkron no eye one am say Yesu baaye no medika ka tell se obekire se ono ne Nyankopon no a enye yi na se wo hwe throne a ewo heaven a you need throne mienu enesi wo there is one throne what heaven and the throne ne ba no de ne ba ne ba no de ne ba wan ka se throne ye ne di o se ne ba enti akonya ne Nyankopon na to so an se de ne ba enti tie me se wo koma nsia na se otumfo ete ho a na ne ba wo ho a ye wa achampam hene wo ho ye wa akonya wie wo ho a obi atetete so e de tere se wie ni yes nyame ne na abofo ene wo ho Nyankopon ne na abofo ene wo ho obi ani ho biu enti se wo hwe ya Nyankopon kora bia za ya ni ma za ya hu de tere se Nyankopon ete akonya no so salafim ene gina ne nchen akonya bi ntu a yesi Yesu Kristo na ete so yi akonya bi ni wa nkonkron na ete sa akonya no so e de tere se ejani obani ana nkonkron so hallelujah hallelujah ebie be no we ebie be mu hallelujah na na esere bodi ekasa obeko oti kokko so fie no ebi abeko ngoto ne ba no ho ebi ana ne ba no a fly abroad enti okọ na afa de ne o se mesuma me ba na mana kọ kejetia obi a oye fie bia no on kan tire se mon sister fie ni mfiri wa e kire se ne ba na wasoma na ye ono a afa yan hwa de na prophet kire mu se Yesu Kristo Nyankopon de Yesu ba no ena se wodi ni nyame fu ni nyina de ma Yesu e ba yan kanya mere ne be wo no ka ha na be wo no na me ye mere be da wi Nyankopon o be da wi Yesu ontimi because try say wo be hu Nyankopon entena so enti Moses mpa nyame ma na konya no tie o Israel for person wo mu hu no wakata nso wo mu nwale wo mu sese wo mo ho Israel for ko fanso dwale nya sa na Awurade ka Awurade trom so wo nya komtene wo horo wo makoma mu ema wo makoma mu nte che emre Awurade Nyankopon ba no Bible say agrada na apran na ebom enia ka bom gig sase wo so hwe mo ne tiam katrem zeye katre papa no say ye ya ne ya ka se ya ni besi ya pesi ehu no eye won twen wie mu no gigigi ni nyina gya no boko bi bai from boko avena papa no na mu besen de no na ho besen no wakatre Moses say madom do so ma no wode ne nsa abasa na wotre di ko Israelfo efri Misrim no sa humo bra abasa no ena wode Moses wo pia ne she baabi na no na Nyankopon twa mu na ti light bi bi a Moses ehu ye no Bible say na Israelfo ntimi hwe Moses tienio na Israelfo ntimi hwe Moses because no asran wonanim hwe nze Nyankopon ayaka na asam sa no Nyankopon anopa yete ya edi ne ho adanse ya sa no Nyankopon anopa ye pase nipa nyina wiase nyina hu sade wote no Nyankopon so wote sia asase so a ebe ye hu nipa ntimi hu no entena se enti oyi ni nipa so ni kakra bi
eno no ne doba no yes enti show Genesis chapter number 18 oba be say Sodom ni Gomorrah no it took Abraham ene hu say Nyankopon ni oni abofo tu ne ka no ho ene won be say Sodom enti Abraham hu ne pa no di nuka kokoto nanim se papa champion se wako menye wanim adom de a ene mesrew momra metena ase na me mamu nsuo hohoro mo na ase na me kwa kope ayi kakra bi di aba no honhom tibia ma na ase nipa tibia because se Moses antimi ahwe nanim na chika kania kekere kra no e ma nipa no mu ntimi hwe ndi ana se Abraham ontimi hwe nanim yes enti oye se enipa ensa so na sa de oye Yesu Kristo no sa en wode baaye wone na abofo nde baaye enti Abraham hu ye no an woye fast ekosiesie bibi de bran ya hwa de ba okọ Sodom akọsẹ ho no wankọ bi o o man jesimienu anaka no ho no ba ade nipa de behu se onyankopon ne sane baaye no Genesis chapter 14 verse number Genesis chapter 18 verse number 12 mamen kenkan ho na nya fast ye de e ma asam no ayede ewi ana prophet nyanka ja asane ato na se ekọ yan sa se mfiri Genesis chapter number 18 ana me kan me boa verse 9 na obisa Abraham say wo yire Sarah e wahe na wo se hwe wo entomadan mu na wo ka say ampara mesane maba wo ntan afeda no na wo yire Sarah enya oba na Sarah etie no entomadan epono na Sarah etie no entomadan epono a ewo na chiri no ano na Abraham ene Sarah anyini nyina anyinyini wadi emfrinsia pi na de eye ema no eto atwa ewo Sarah ho o Sarah tie enti Sarah sere ni mu ka se se manyini awie se manya awie abrewa bo na mi wura nso abo akokora yi na menya anigye o se be ma no be se ma anigye piem pa ena na Sarah ka ho asem verse 13 na Awurade ebisa Abraham se adenti na Sarah esere se ampani ampa manyini mewoba hwe Awurade se verse 14 bibi ya Awurade yona bra mase no mese no mabawo enten afeda sese no na Sarah enyi oba ansa ha na Awurade na yeka sei enti won se unu se Nyankopon ebesra Abraham obese Sodom no no obesra Abraham no wadi enipa su ne bai sa bi no ye Yesu Kristo cause say Yesu edi nyamisu ne bai ya enipa ntimi mo na sanuem enipa ntimi mo no enipa ntimi nteten because ntimi nhwe no enipa ntimi mo enipa ntimi nteten me say program we besa akoso bi better embre na ya emre enti be ma prophet Nyankaja the last word abeto na because program we enye program e was say yes abubo su bi next meeting bi no was ye pia ko na wo hunu say o before GTV ye sua bible ni ye wuram ya dwidwi ma bie mu nsem prophet Nyankaja Menia it was any bible addition power me sua because ni bebrebe the trust ceremony that nipa ai ana wan ko asenu na sia mpa bo bie ni bebedu nya antisa so bia tie no tie die and first of all post and to one kasa me bomb point first of all we di onyame and then crack yes so bia tie die and ristic bia nwuyam ubenya yade ya obodam ubenya yade can crack you yes yeah enkonje eni bibie mu apart from Jesus kwa so de dem ye mfa cap monsuo mun tumpete so obefiri aso dem na na asore man nyina hofo se twon sofo ne na yire ne na busuafo de nsuo ne bia amfo no wahu sa wadwene ne correct Israel ji Yesu Kristo ne bani di yes na pa ani die ma wo sofo a wu no ani die fama wo sofo ti asama prophet Nyankaja ka fa ani die enka se wa ye sofo nti wu fa ndiem ani die kese ebuo because oye nyame ensi anamu enti was odi ani die ma no because omanum nsem no eyoja whatever they speaks no they are words of war
a boy life. And to me, go away, me nim dia me go. Yes. Ana sabe. And we say ABI enkola akola. Yes, and intuitive. There be enkola de ni Bible. Akola sem bia ni nyame so mu. Yes. Me kan okra kire. Na ugidi e be siwie. Yes. Ewrade nka ho. Yes. Sabrens bomodi hwe proper nyankaja ene dai. Ewo Samen TV, Dr. Mensa TV station. And then the empire be drop. About 3 o'clock. Kai na proper nyankaja. Wo live. Mesrao. Baby I will be a shot. Na edin kunu ne bro. Yes. Ewrade nka ho. Evangelist so on share last week. Me da say the legend. Yeah. Obi for G8. Obafo ba ko pe. Yes, With them. Me dem fua. The America the atwa to one say. Emu obi na ada o. Yes. Emu obi in fancy sika so nyejo. Adafo be. Emu obi nto adwene free awrade enyankopon so. Yes. Wasoma na doba na ma na be wudi age ye nkwa. Wow. Awie yebrem. Se nyankopon betie obi mpa e ba, onipa a wage awrade adi. Wade na ho ato awrade so. Onante konkron yem. Yes. O ka se awrade tie. Yes. Emu obi nka ntra wo se medwale na ade me hu nsuo agiye bibia na be ye. Oboa, oya azan wate. Oye torofo. Nemom de betimi aboa wo. Nyame asem tobi. Nesunya. Yes. Ebere bia wo de wo hwe obi fo GH a. Ebeboa wo pa. Nyame asem tobi. Nesunya. Na se ye ba ye no nyina fa Bible na wa fa wo de ne ye ka na wo so wo hwem na usua. Ebetimi aboa wo. Ewurade nsa obi fo GH. The legend ba ko pa wona ne yere. Because an yira ma kwanya enka enye yi Ewurade nshira wo yere pa Ewurade nshira wo yere nshira wo yere na wo mpagya no wani mfra dum nkwa dum mu mesere Ewurade se de da akoma so de da won so akoma so Ewurade Nyankopon enyama mo afa tiefo mu tie ye so obi yale a anopa yi Ewurade anum asema ye dia bai Yesu Kristo ma tampia ma ne manya yale sa no so obi yale a anopa ya Ewurade Nyankopon anum asem nsa ne yale fi se Bible say osoma na anum asem e ma ne be sa ye nya ne wa wonu na anum asem efri Samaria ba anka abo na so sa nya ne wa bebre so obi yale ne wotie ne a se o hepatitis B a Ewurade Nyankopon nsa no yale sesi a se moja broso bi na wono so a Ewurade Nyankopon nsa no yale so obi wa akoma yale ya Ewurade Nyankopon nsa no yale so obi ani afra anopa Ewurade ntin anim ano ewo Yesu Kristo temo because the Bible says the body na enum na ahofadie ewo say your body no a so a adwuma bi na asai a anopa mi yimpa ya mu obi se wono a o ma adwuma na waka wona asem mu se ensa nya adwuma ni kwa se didie no anopa mi yimpa ya ma wo adwuma asai se ade ntina Ewurade ama wadwuma na ayeye ade ntina wo a watwere letter wa fill forms e de pa adwuma no na ya fa wo Yesu Kristo temo so how be that was so anopa yi Ewurade Nyankopon nyi sa wa ha na mfiri wo so e wo Yesu Kristo temo so obi pa awo a esense wasa ne bra no wo hwe obi for GH nte Ewurade Nyankopon ma ne mfa ne ho mfa ne ba wo Yesu temo so obi nyem ana doctor asase e be no operation e moja bi betu a enema trem wo Yesu temo wo tie ne fa wo die nyame ma de na no pa wo Yesu temo enkonson bi atetire wo bi ene me kasa wo Yesu Kristo temo anopa me sane e wo Yesu Kristo temo enkonson bi agu obi na ne nsa anopa me sane wo Yesu Kristo temo me pa wo tie ne fa wo die de to nyame ma so in the name of Jesus in the name of Jesus Ewurade fa wo die to nyame ma so yes Lord owura kwabi yes Lord a wotim fidie ye titintim yes Lord mesra Ewurade Nyankopon ma wo yes Lord Ewurade ma wo me nipa kese yes Lord Ewurade mi adom pron fama yes Lord epron biala na nkemu ato wo obi adom pron edema wo ma no papa bi adom pron fama wakoa yes Lord bisa waka according to Isaiah chapter number 45 what say collection ye papa wo bie dade pron e de amaye yes Lord dade adaban wo bebubu papa dade adaban biara akuti akobi amani ntimi left ntimi nko na nim da enam du moja de se adwiri na me break wo Yesu tanamo wa sam so ba mana fa ni nsira di so dia ene ene me yi mpaye bom paye e de ma wako wa se e fitin na de ko so wa ba tan fidie yati ama wonu ma sam amanfo otie papa me bia don pro dia ma na wo Yesu tanamo wona na ko di sum akata ne so ene ma bie me je wonu ma sam so according to Matthew chapter 4 verse number 12 down Bible say mra wo yi
ni mai wo Yesu Kristo bagaledi abeka Nyankopɔn asam patre na wo ka se ebre na wietu na wo manya na nka omuti sumu ene sunsum asase so no afadi ahan bia pie dia ma won dia ene na awurade han empie makobi ene adofo a wo hwe OB48 ewo Yesu Kristo temo papa me da wasese wa bia dom pro no wadumti amen amen dia na me catch us OB4GH TV this time around no yeah obofo legend on Facebook yeah the prayer request baba to prophet nyanka gina so evangelist akomia so wo so wo dia ne say wo prayer request wo be type yeah call the live if reach na ko no wo dia ne say wo be type wo prayer request me pawo me paware me padwuma me pewe wo de to wa you ready ye na ne the prayer target na so ne bompa ya ma na minim say abasa na awurade kura mu no abasa na ewo awurade niam be nkonua be bubu menua ba menua be ma. Just subscribe to OB4GH TV. Nako Obofo Legend on Facebook. Like the page so. Now your life will never be the same. The name still remain Obofo Bakope. Many prophets in Yankeja and apostle evangelist akomia and ye di nkomone. Na minim say why in shira. God bless you and stay blessed. And never me happen and me here or make at yourself like the page, subscribe and share. After that, so call Poke TV. Nekohwe hono mo audition bi ansu chenche a mo beye audition no de menua entena se mo nyenya obi sisini atwam sini ntwam sini na afa ne ye be hihye ne de na anya no ye pie ni nyina gu bet afa ne ye be hihye ne Poke TV. Subscribe to the channel. Bye bye and stay blessed. Bye bye.